And every Titi Media Productions here, the near many na Kwahu people. Ya mwangra baby ase Kwahu Atibie. Yene nana ana berima ya wote nananom te kunyatuntum so bebo nkomo. Na ya bisa no na ya pebitif Atibie mu ehum. Edin na nananom kekambo mo nya asa edin Atibie no. Ehe no mu frɛ a omoba ebedua asa epoyim. Na ya toa yen komo na ansa na no me komira ho na mabisa no eyo yete ne konfo no no aboni din fully e de akere yen na ya bon komo no efre ho mira me mo wade toche ya ania acho na ho tese ready ada roma oni abusua no ne mpanifo ni nyina ho ye e de ready ase mira wada roma bogudin nyina fa kere ya hwefo yo ya frame bari ma kwa mi asante betiani a metosum yeni Perima Kwame Asante Betieni Otosumie Kwahu Atibie ehene sai Kwahu yase hene nso Kwahu jase hene ebeba ho mira wadaroma faye shase kakra bi briefly washase bedru baby ene wuti boneto fama ye ma wo mu de ye wo mi 1957 6 April. And the April I try win. The me 68 years. If you education amotwe. Na nanya me ehre. Ya wo me Kwahu haya aye abi ye fra ho sumra kese. Sumra kese menim ho nana. Okay. Na ya kura no ni sumra kese ebo ho. Sumra kese ya duamwafo ekuro. Ena ne wo me hono aye brafo ano aye obo brafo abepo me na na efra driver ni wotimi kasoro nsu tobre na afi wo frɛ ma no no kre frɛ ma na woni mfio ma na no ya no wotai fa wo mo left nti se oka na wo frɛ ma na mo ko frɛ ma no sa me kai papa na me ne yo mo nyina na kɔ ho se dwira pani ye dwira me na no ona na ye dwira me na no nyame fa ne kransie ofi Kwahu bo me no kre ai bo yan kan ne bo nchire timi aye bi hey ako fa se mo abo nana ma famo nana timi aye bi na me ko hu eko simpie sare so wo gina honi ba ma bi tamisi ne ko ho na misuru za tam na misakakara minso me hu ne me kai ni nyina na edua krowa e wo timi aye bi ti me kai ni nyina tinana ya fam mo waya de eti ya wo mi 1957 6 April no ya wo mi to amanwo ase aye brafo abepo na wo ka no o sane a nifa sei amanwo a wo ho ni nyina kese e baako me nko ane ya wo me ase no e da so si ho ene wani beje mango ho duaba bia jese ya wo mi to duaba senti na die ti amede akofiri ho ne se ya se ohini bia ya wo no a ya wo na hyese na da che se wo ye documentary a watimi ama obi ehu se ba biara ye be wo watu bia no e wo ni senti se da me ma me wo mi no me ba fa no wo kwafuom e wo brafo abepo no so no omo ye se adwoa afuru abadodo nti nka no tenafie so ankanye no bia apafo wan yo omo nyina kɔ afuom ho wow etika furu bepo no na se ekasa ne ye wo kan ya me papa no frefre wo no so owo ye papa na ono emrantere ne apafo no na omakopia ka no ibo ha timi tete ka ne sai kofi ase ho nipa bi pra na de nyina na koyi wo nti se da no a omkọ afuom a me maame yansan na okọ obi no ne da ne ye memenda wow
eti na kokwa ase bayere aba nya habayere nom na brafo ansuo no ada ho ye fra ne kururewa twam wo bepo na se pe nti na nsuo no so abo to mo koduru ya no mo de danka toa akese ne dua toa ene kerenkere ko se sa nsuo no bibisi ama anwona se esa asa me maame na sabi oni ahoden a opemfo a woje na wonti no na kese eso ko bukase ko ye aduane na ohohoro ba yere ni nyina ho na papa so yakwafuo mu a not less than nipa 20 odoso apafo ene ne ma ne yere nom bebre nti na kwada no samama anwase obia wona dwuma ye timi maame hohoro ba yere no ho edi asigya so pepepe na awo kan wow nti ema no eba ye ani 1 minute kura na owo na me dama wona se nge sesa mango wura no ebo me bo ai nti eba ye se ofra de ye wono fofra yitwa ne furu na sabra mo de bi ma trinwe no de ayi ochma ayere no ye de ahoma dwedwere no ahoma tuntum no a wo pepa ho no nti omo ma me bra pani itu America ko vie me papa so bia bread mono ene de keka ho e wo ne peto so na me bra ni di America ko fie ko fa bread bye na yesane me maame kura ba ko eti ede ahoma no twa ni furu no ye de chechire nsuo no a omde be no aduane odien ye o ye di dware me wow awo amangu dua na se no omo kwafo so am taade pan kese fitaari bi ye frɛ de pankese sana kwafo ye frɛ no ene namafo nimo pankese this is silver pan no mo yiso enna ema ni nyina kata so om gege ye ebobo ye na ye se enne foam ni ade me ho so na mpapa so ko ba bia ni chin ye de ni ho agro ensuo ni awie nti ni etamme eso aye enna oba ko kita chin ye that is very the 6 April 1957 ene dano no mo si wo hene ti minu ya no mpanifo ate ase nyina aheni ne to me no anya wone wa ya wo hene dada empese wi abebo so am de che ade me ba afie ene oba tan ne nyina ti ifiri ho etete me na me ma me di awumawu 1957 na ye wo me no me to so de ma 7 no betu mi no enu madikan na kesi wo ona me di na chipe one father one mother ono 1955 January into 2 years 1957 na ye wo me na sabre no na me nua o ye pani o ti ase no ono so eto me ma me ma so tere first one second one third one and ono kra no ye je na bosoma o de gare ajo gare ayo ansana dorto so nan dorto so num omso ye me ma mienu omso nyina fiu eti me brother ye 6 and me ye 7 me ma me wo nson na kwada me ensa pelikuta aw and then you ti omu gina wana ye nyina ya bosoma from gare to kofi wo ti ye donko begina ti me ye tongo ayo ansana chese unya me ensa kutaye ena mienu me ensa be di machi bat dot so edu no do di machi aye oba endo di hobio aye oba last one na badu no na oye bema ofimu unya be 1 year no fimu the radius de aka anan mari mai mienu ne empanifo ene ma mi esa asa me ma me ware obonti ye kwatena obo akura ase ye brafo no ye tena kwa osise yakopon ya adum a yedi yinyini ye
a call school. Me call class 1 to form 4. Sumanakasi. San 7. Yes. Why are there? From there, no, and about school of Kovorudia. Okay. Solomon Commercial College. First commercial school in Eastern region. And Tina, just say, or Gafford. Tertiary school, I can say. A mother. One of Senkuma. The Radia say. You know, one, we Sabra said, oh, we are commercial school now. We are the Quadia. But so we answer, I wouldn't know of you. One a bit you want before. And move school na ubia or pet ubino, especially near time in June. Na honor abana principal and as a headmaster. Actually, and Quada on beating a coso. Near the Omoko. 1976. Nipa 3 pet. And almost a secretaries. The Oyi or Baba and the Mema. Now come. Namika. The Radia say. Me all subjects into accountant and secretariatship subjects in Amie. And now, Okuapi Mine Secondary School. A Jimmy. And me pursue bursary from 1976. Wow. 6 months pet. And I could go board for so. A befoul. A farmer. The more brave. 40 years. You have 40 good years of cuckoo board on one. A Munua 2003. And I remember saying, and I a film. And it's an say, Adishibusiana, me demonity. Penny, I am Musia Penny. Not you call Pampaso, Musia Penny. Sabusia bear Panama. Yeah, I call. Or you call Batchery Cashiri. You call free, Kumasi Pampaso. Or you call Batchery Cashiri. Mufadi Amona Mufadi. The funny boom near the actually. And the Pampaso near fee. Opening a kuma, yeah, Pampaso. Say Pampaso for a share, no Unimua meeting here. Now, Mudu, Yakwada, to say, crack, self penny, Yakuma, see a name near. Bibia Cosu ye. The Enam Santi. Nana Atibiehene. Atibiehene, on any Nana Usua Samoa. She say, more of an I am ready to honor Bibia, Sumabia, or Sumana Pampas. It's 2003, no. Or he know what is a film. But your friend is saying. Your friend, a Santia Crocon. A crocon. Berima, Berima, the title, Berima Santi Acroco to Subin. The second. To one far crocon and dinner, far for front, I'll be some yes, a second ma, Berima Yao Fanny Dean. You, na. Yeah, it's the movie be Ubi Aba or maybe offer. In fact, near Woko, yellow cream, and it is more history who is a Kuyano. Abusuya mi ni di. Yen nyina ayoko, but e will be a fee. 2 gates. Yet, just 2 gates. Just near no so cry. First, then a single gate. Mayoko for my. A bar say of fee mono. Yeah, you need a rotational. A crocodile water. Tina a drew. Mabusiana. Mira, Wadaroma, a crocro and a chimney. A crocodile, Adia. As I said, a mamma cry a bond. A she say agreement. Now a crocodile idea, yeah, between a family. Munina ya this year. 2 gates, 2 gates. Okay. And then acquire say, so we knew why. We bet Now we aba. Moment here, a free we hope as a call. See, and only and Tiasia, you want. And if you know, we see me in the and sign. Ama those days, o man hene ya, I paramountcies for no assign be. Not your mind in Ben and that's our brain or no. A cranny year call woman. Matty. Yes. A check. A check. 18 around 18 something.
enti eno achi no na DC aye East Achim DC na chebi no wo ono so sai no e friend no Crotel oye English yankasa ono so esaye one di mu aginaye si mu aginaye yi esaye na free hono na automatically sana aba chese Atibiehene dada no de free ha na kwa ti abusunya de me emaye no chichiri kakra ba mu nti it take time from 2004 Saadi BC 2015 ansa na sabe National House of Chiefs nyina ba mu omo yet pejame na wo de ti ne me de ti hai piao nti eno achi ne de yeguso na sabe ade achi ade esa no ne nipa so adwen enso esesa eye niema basa enti sa ankatibie de asomdwie nko a yeguso Atibie ekọ seye ya Atibie ebaye Atibie ba 17 a little after 1700 oh okay ana ifi Kumasi Pampaso ebaye yo mo free Pampaso no mo anko ba bia na mo ba esoro ha ya medru Atibie straight he na mo ko pie ye free Pampaso no e wura mu kuntanse ebe si bankame bankame ne ye transe kakra from bankame ye de ni kire kade nkwantia e frɛ ba bi akowura ase na akowura ase no na ɛhɔ no ye frɛ akowudan senti asa din no baaye no duan bi wo ha ye frɛ no akowuro anse ya na ayifo de hyebese ai omo hyebese ne wura na omo de sisi ano no eno na ye na no mo ko ye no omo de kuru dan na omo atim je say we de akowuro dan pa no ma si yo ti mo frɛ akowudan se enne na okokade obusa akowudan a omo be kire ho biaye no ahwa ya ma mfo so de ti mo free ho no eti ho no na so ta na ho no mo enyu na nanom wura mu ho eba na afo fam no mbe pue nkokọ wan we wari say new road no that double road no bro say akire wa bi onanchia sa bre no na ye pani odi adim wa he no odi ni ne fe no owusu nti wo mo frɛ ho owusu nanchia ye ti bi asase a ye be kekere yo ti wo mu na am say ho no titifo de on so mu hunu fom say ho nye mayen na mo sa gu wo mo ketem mo bu wo mo ketem nti onanchia no ba de besi nkokọ high court ye frɛ ho say White House na ho nyina Atibie kuro ba ne mfrɛ ho Atibie ne yenyanto Atibie no die namo na wom se yemra monim enim kakra na kuro bi ani nkokọ ye frɛ ho nkokọ nsuo ne da ho ye frɛ nsuo nkokọ eti umbai na bepo nase ye frɛ ho afu ani ma abom afu ani ma no ono na oye oba pani na mo oba pani pa na odi ya ni mu firi ho baaye no ani be ma no ye frɛ be ma no hwerefo team ene ampem da ko ampem on mi yenu ene ye ohima na ohene a omo ne de dom no to free Kumasi ene ba ya di bedru obo no mu ho people yi ayete so yi na sepa ufiri wa kwa no na ye nkokọ no sa abo no mu na ne yati tine frɛ ho afo ni ma abo mu na dua kese ye odum si ho nti ye frɛ ho odum kese ase enne ye gina ho yi
ɛna yɛde wo kɔ ɛbuo no mu a wobɛkɔhu yɛne yɛmaa ne yɛ nana no mu yusu yɛbɛpɛ sɛ yɛbɛkɔ hɔ ɛbɛyɛ ne ama mo sɛ mobɛtumi akɔ istobri last 2 years na ɔmo kɔɛ no ɔmo de abusuafoɔ bi kɔɛ mo pictures ni bi wɔ hɔ saa bere ɔmo si ayi kɛse a na ɔmo store cereals sɛ sɛ ɛmo aburo nkateɛ ne nyinaa da so wɔ hɔ nnɛ mo kɔɛ mo hu ahemmiɛnsa wɔ ho aka 5 a ɔmo de preserve ɔmo nnuane even ɔmo nkwanta a na yɛdua nkwanta na de nyinaa ebi wɔ hɔ nneɛma bebree obia ne hɔ a n'abusua ɛna kɔtena hɔ ɛka yɛn ho nti yɛda nanom fu anim a ɛne daako ampem film no na fu anim a no ɛdi adeɛ okay nti daako ampem ɛne ne dɔm no ɛtena hɔ akɔsi sɛ dakoro pɛ mebɛka sɛ metwa ne tia ama mo dakoro pɛ na ɔmo tee sɛ atuo bi ɛtɔ ɛwɔ kwaeɛ a ɔmo mu no bepɔ no so ɔboɔ no so ɛna ne ɛkɔ so yi na yɛwɔ ɔmo wɔ bɔmmɔfoɔ bi ɛwɔ wɔn mu a yɛfrɛ no ɔben ɛna ɔben sɛ mebɔ hwi akɔhwɛ sɛ wo sɛ tetedeɛ wote etuo nka na kyerɛ sɛ ɔko bi na obi ɛsa wɔ nti ɔben within minimum minutes dodo a wodi yɛ deɛ ahoha no so ɔkɔba yɛ bɛ na ɔsɛ ei saa bepɔ yi so deɛ ɛda fam paa na nyɛ ɛboɔ saa sɛ wohunu no na abɔmmɔfoɔ bi firi Bukuruwa ɛna aba ɛyɛ ahayɔ ɛna ɔmo sɛ ei ɔbɛyi wɔde watu akɔ aba te sɛ anomaa ɛno ne Kwahu yɛbɔ yi a yɛfrɛ no ɔdweanoma ɛyɛ corrupted name ɛyɛ ɔben anoma ɛbepɔ ɛyi dɛ ɔben watu akɔ te sɛ aba te sɛ anomaa ɛne ɔben anoma ɛyɛ Kwahu bepɔ yi especially bɛbɛyɛ paragrade ɛne sɛ ɔde bɛduru yɛ a ɔmo frɛ bepɔ yi ne mɔmo yɛnkɔ ɔben anoma hɔ mɔmo yɛnkɔ hɔ ɛne sɛ afei deɛ ɔno nso so expedition sɛ na ɔyɛ ohu sɛ ha so yɛ habitable no utimi ɛbɔ sesen wɔ ha no ɛna ɔsɛ ya no mɔmo yɛnkɔ nsuo da hɔ bibia wɔ hɔ yɛn ho ɛnkyɛ bepɔ yi ase deɛ sɛ yɛabɛtɛ wo ɛna ɔmo tu bɛtena bepɔ yi so nti yɛ dɛ na Atibie no ba ɔbrɛ a yɛte ha no yɛ pampas no ana yɛde nam ɛna ha no so sɛ wote Atibie ha yi a na wohwɛ mpra so na yɛ na mpa ha na yɛ pampas eti yɛ wɔ ha na awowo ni bi baayɛ ɔmo fi asante baayɛ eti wɔn baayɛ no yɛhwɛ wɔn afadeɛ ɛne wɔn ne yɛ no a wɔn so wɔn yɛ santefoɔ no akyinye ama ho yɛ we deɛ etire ne ho nam ni paa bi ni etire ho nam ni paa bi ni a ɛna ha ba yi ɛna bɛda ne Atibie etire ho bi we etire ho bi ɔn asante kasa yɛm twitwa no short na yi etire we deɛ etire ho nam ni biara ni nti etire ni biara ni etire ho nam ni bi ni ɛne Atibie na yɛhwɛ yɛ sukuu sɛm a secondary school sɛ na yɛwɔ wɔ Atibie kuro yɛ akademia mu deɛ tertiary school a yɛwɔ yɛ midwifery training school both nursing and midwifery okay Atibie na government hospital nso wɔ ha na government hospital no ɛna nam so anti no yɛnya asase so de see midwifery no ɛde aborɔfo ne baayɛ no a wɔn bɛ see hospital no maayɛ no that was 1955 thereabout nti wɔn yɛ training school a wɔn de bɛ training nurses afidi school ɛna namua na akɔyɛ midwifery nti no both men ne man ne man na ɛyɛ tertiary school the only tertiary school you need secondary school because of hanim price so ebom say ebom nti na ama obomen so obomen be pon kra na sia no mia secondary school ɛyɛ wo bi na nije die bia ɛwɔ ha nso so yɛ wododo sen the whole Kwahu Atibie
ye bibia ewo ha bia ye number 1 in Kwahu a ye ne ye shas we be amani say wudim hotel ye ka Kwahu a ene be poso a the first hotel in Kwahu Atibie ha Atibie Afonima hotel Ache yes Ache from anigidi a okay from hot sa Afonima hotel ni your paragliding. Okay. The only paragliding in West Africa, and as I can say, Ghana. I want to say, "Hono, I shall bomb mu." And yeah, bombing there. Oh, okay. Bombing from before. Atibie be ya bombing. Ayo. Yes. Atibie settlement. And your paragliding site. Your paragliding site. And baby, I now walk on. And I hear Fabio. Yanigidi dear. I found say dear. And one paragliding and a Fonima hotel. That's it. And no chino. Inni anigidi bia your school sun ketwa te say e bia. Motofua from primary school to JSS. Yeah. And na first education office for ansana ye titim ate Afran Prince South, Afran Prince North, Kwahu East, and Kwahu West. Now the only education office, no, the community center, your community center, you will no, near the ama nurses, no, bra, ye far more nurses, ye expand, no more need wholesale facilities. It's the community center. You see your Atibiehene. The amount say on finding hostel. Yeah, that's for the past 18 years. Yeah, that's it. Yeah, that's it. I don't want you know. Say, oh, can Atibie electricity national grid. Atibie in your failed because of the hospital national grid. Answer. It was in and then Nana Aboy Como Berima Kwame Asante Betieni Ya Watasumi Ya Watina Nanamote Konya Tumuso or your quadishia with Chirikashiri or Fadi or Fadi Boom. Young Koma Efritity Media Productions and then a boy. A boy on Como Financiasia Bedrew Puntua a wolf and Nigedia Fanny Nemo. A Hannah Brebe Maya Quine. Na yede ye nkomo twetwe ne nyina asi adomdom ye ne a ye besan ahia ebie midiane odosewa enima apel otumfo nsentrofo hema eneme wo hia me afre me mama odo beje so yeda mo ase e mama mo no hwa adishi yo